Oh, yare ya. Ebusia mame ema wakwa aba emfa wombra emergency Ghana TV eso. Enne abrantie bi akosema odi aba bedan ofanko ana no chese arako emu awrem pa. Na ye wo no yare bi anka ne ho fitipira ko pe. Na yare kronkro fihi aba beto ne so ama adofo ayina ma adofo esere no edi ne ho few oto nani ento obi anim. Oni obuafo bia ewo abrabo yi mu. Na ebusia ode asemi aba bedan ofanko ana. Na utie nsem abrante ne edi tudwane ne ye ya yare eba beda ne so a emu orem emu areho ne ye nsemre yenko tie mra ne eba ne akachi bia na emu bia ewo bia no ye de aboa abrante yenko tie ne num nsem embra minu emu adwo emu fa pacho ho ye pacho ya me adom yo na wadi mfie sei fa mo aduasa baako Enyumere sene ye na ka mem ha no uko obi afia obisa amane ene kwan so enyumere bebi sabi e kwan so ile ofa menko mesempa ni kai madam asene akwanya yi afi ofa ina ne se eye mfie be dunum ni afi na mawi Jesus foforo na makọ SS osome baako na me maame ne me papa so agya ware enti na me na me ye aduane ma me papa ana da kro me papa frɛ me se me ye enkwan ma no enti na me free me maame ho ne baaye ofa nkwan na me ye no me de kopot so de bidi agum me be so gya no me bɔ mani a mani so ye metun na sister bi nom te fie no mu ti niamete ya ne se na se kan so kura me amede epapa eja nkete de agu bidie no so niamete ya ne se fa se kan no to ofa mani so te me na me da ayare sabia afi free ho ya de ya kam so a enye me mfam free awoye ne baaye mako akonfo asofo ho dabi wo ho a me yele me papa yele mwa empraku etimi ekokame etubuo no mu mani so beteme no na bi wa na emprako no ejenjame nchen bi wo so na omagana na ya matale mu nyina mi dia reho mi tukwan ekoye adwuma se skano se start se bana bia matarget se me de beye we no na ofa ade na ko happen na masande abafie adiskani na asan abechinchini fa ho me nsachi ne me ho me ro me ho kirewa ba bia nu amenko aton krama nkra bibia o mahye atwitwa me nsa ho machi ba bia de aye me se aduru enso emfie dunum ne akire ni me guso a me bere etoda abonten kora me kwa na akọ happen na mani sutemi amabafie ebi wa mitimi transi din na enshira nkenya me se wandwen man bone ama mitim semya me kama no aduro mia mitimi etranase na ma sheme hu kunan mia mitimi tranase na ma yedin se akon no ye nyame kon ade ayamfa memfa mfira wo ye de minim se dakoro nyame be kasa na dabi wo ho me kwa abonten na mpanyimfo ahia o mudi agro mo to dame ana me ko se me kwa akoto bi afi me tena ahia ne panyini ba ko be kan se aden o ka se yade no ba e be so ni mu ana aso no kan gu ne yonko panyina som na ofa ye me yayi se be impreduansa agya obetimi awo me na wo hunu ade we kura na wo ka se ana me sole na ekotra me fi nti free ho mpie nkwa abonten ball se ofa mini ball bopa yade nti ama maja bibia abrabo mu nsem de ofa nti min kan nyina e wo ha mechini ko tutu kwan yesi high tension post ofa me ko tugu nyina akoye bi be me kwa na yade na koba ho ama sanya ba fie ti na numo na mehwe program ya na mse mesere mo na mafre na momo ame amfie dunum ni mabre
ɔfa ma brɛ atwetwe ne sere kora amanfo hunu mi a ayɛ sɛ ɔmo serew bɛ wohwɛ wani ɔmo anim a ɛkyerɛ sɛ ɔmo serew wokɔ baabi akɔmfoɔ hɔ a yɛsɛ adeɛ no ɛwɔ wo nkyɛn pɛɛ no so ɔmo ntumi ɛmmɔ din no wokɔ a sɛ ɛwɔ kotodwem tɔ aboa sei tɔ kraman na ɔfa matɔ fa sika sei ka ho na mede aka ho tɔkra na matɔ tutuo na mato ɔfa enso mfie dunum ni ne akyire still yade ha me tama na me papa te ase me papa no ye ahemfo ketua no bi wo yekurom na nkondwa asɛm no ɛwɔ hɔ de na minim sɛ enam eno so na papa no na omuntim na omode ba me so de a ɔfa nyame nenim me papa so kun bia anyeye na ode eka baabi ana me bra panyini efiri hɔ onso akun bia me am so eja me de kakra ye na me so makun bia so still over me gushu a me bre ewa brabom gushu a me bre ne se me mabamu mui minim se dakro me nya mayalesa na ne nya me bo me ba wi ase se me medi no na me be yadom na me nya mayalesa ti over anwumre de me ba ya me ba ne emuwam te mo bebo amena manya mayalesa na yade asidama twedi ampo yankopon wa ware pen ana wa wadwen se obeware me pacho me wale na metwe mpna ompra na te wase me pacho ai onim se sa ha ono wo so ne edi kan de na onim be ne mene no wo ho sesei de onim se ha ono wo me so a asi ewo nanim da ade no asi ama anadu bi me da ho be du ba ko na mani nku na mse me bo game na me bo no na ade no happen ye mani su tete me na me de so da mpa no so mpa no so fa man free mpa no so a mehwefo na makase bi a me nsa loke me nsa ni fan me ntimi mfa nto me bo se bi a me ye I promise on my own me ntimi mfa nto me bo me de ko doctor ma yekutwa scan na doctor no ne obeka ne se eye ball kukuru a ehye hono a tokuru na ewo hono sa ball no eye afiri ho enti akose he enti mensa no ofa enye duma biu no kureni mi free hospital wa me ba fie ofa mankasa obia ho ewo fie ana me ko hye dem atupu mi free hospital wa ba nyina na mi fu tize ube ya mensani fan mentimi mfa ntomachi mentimi mfa ntomebo eye sene doctor no kan no ball no eni ho mentimi mfa enye hwe ball no ayi akoto nchen anase afiri hokura afiri hokura afirim abela me so empa no man firi soro me bofom me ni so te me na me de so da empa no so ama se sei wo hwe be ya me woro me ho abon se aha no amimkum pa odo se mia hokura onza hano amimkum abla meso nye operation na doctor ye me makase wayi board na firi ho nti ama me bre ewa brabom abaya wa kan sembi ama ayemede asebo akan se wabamu muda okole onim se dakro ho beto yemfa se how no ekoba nipem na wani so tetewa say na hu niema ofa ekoba nipem na bi wo ha etimi peja me koto bia efie bia babia yedi agoro etimi peja me koto fie ni yem mani so teteme a atranso a ne de metimani a me okay enti de me yan se me ko nipa no ho babia yeti a yedi agoro no na mada o mase nda o mase bia na ofa masi kwanso na me de mare ho kofi me kofi a na ofa ba ko hyedem na aja aka me ni menyame na sundie ni supa ebra pani sei bi wo ha obet ohun se maye din pe na ne yam hyehye no
ohun se ma ye din pe na ne yam hwehwe obisam sa adan na meka se nya bibia o so oboa na maka hwe so abrabo mu nsem na medwen na bia ono nim se bia yade no ho na medwen na so yade no de medwen ho na dakro ba dakro be yade so de ba enko dakro nti nkakra nyame wo ho nti ebeye akwankyere be ne amoa ya wankasa nwanwa akwankyere waya akwankyere so nko ye ka se ye dei ova akwankyere no ye ka se men koto okra na mento tu abuba etu abuba no ye omumienu ye wo ene obibi na okose cheduma se mpotemu ha ene ye fane se ekrubi e wo ho se cheduma se mpotemu ho baby ye frɛ krubi esuboye suboye na pani bi ka se bi chem se honkokuo no abuba no se bibi no o the money di maya was GA bibi ni kura de ntimi honkokuo no kura o enti abuba de hi bi ena oka se tobla ova me kwa me kire mu kire obi nipa na oton abuba no se mepe abuba eye sharp nti me ka se nu bi ena ya na ato ya meto okay me ko omu twakra no omu tutuo no obi a be 3 months time me hu hwe be 6 months me hu hwe na bia metueska na over me ya me say ai me we dia me hu hwe over na skana hye na ma yi ma adwen firi ho me wo ha na bi wa mate konfo we nka se wo ya ade na nkakra na wasan ko oso bia me kwa o to dwan bra na mato fesika se ta chire pe ade we bia pe bia se okra na se okra man ka ho nyama pa ka ho fesika bia 3 million na 5 million to chire pronchenia onya accident nyina be ma de bia ba na me dia to chire na omaku aboa no na omahye na omatete o he me se echi a ya tete me boso machi nyina o ya tete na ya mambi ya hye nuru ama me se mindware anajo dumienu mindware ebo bia ahomache mindware no 7 days mindware wi a bia ahomache no 9 ana se no 9 ne fa menko nkwantanan so na mingohwie aduru nkwantanan huna mane o mekwa ama menhwe machi na meko misole anajo nyina adware ahomache sole ekọ nkwantanan so kohwie mekwa ama menhwe machi meba ama menhwe machi eze bi wo ha wo ba obi be frew so fa mekwa mentehwe etoda metenase ya na medwendwen na nsan ye mesere ese o magiska na dikwa be yaresa ura ne twedi ampon ti mi hwe program ina me show radio ma boso mpaye nyame be ya dum minim se afi nkwa wiye de na manyama yaresa ti senia ugidie tie no enye sa ma amen abranti asemi mo rem papa yare yawo abusia wo da wa fa ne se wo na yare we ababeda so wo ba wiase no na wo nyare wo wonko kan obia wonko didi obia tam wonko ye bibia wonko di bipragro bia wo nya accident bia na yimpo free mu yare kranko ababeda so wo je ho anje wo pia bonten a wadofo a wani dom so se bibini a mo beke bia mo mbe cheche wo re no wo pia bonten a no mo de wa ye yi no mo serew omo mbetwa wadapa wo a wontumi mpie wonsunso a wonya wayaresa wa chie a na wo kwa akonfo so wo kwa asofo so adunsifo wo kwa ba bia wonya wayaresa wa imagine nya wo befem eya wa wo bete na branti onyare hwe nyawo na fiti preko pena na ya sa yare we ababeda wo so eya would say when you are serious down meaning so better as dia na mu de fa ne say wo de ye wo na to
ɛyɛ wo ɛna wakɔ saa situation we mu nti nka den na obeye momye mo abrantie na nipa nnuane nipa de nso yeni ne nam ɛna ewiase no benkum adware nifa ɛna nifa nso adware benkum unim da nso ho bɛkyerɛw musuo nkwa akyire ɔkyena bi no ube nso betumi ayede akɔ situation we mu ana wo nipa bi betumi akɔ saa situation we mu obi de ba ne aboa no yaso na sen no wafiri mu afi sɛ ne wo nso ɔkyena bi no sɛ bibi sei ekokoto wo anasa wo hu nipa bi a sɛ ne yɛ ma obi no ye bɛ yɛ saa de ama wo fa akomemu fan na fa bo abrantie yare nya ade a ebo obi a ye de esere nipa no omo an omo se no ma nya ade kra saa time we na nka yo se omo ka abrantie be omo ho na omo cheche ne re omo ni di agro kan kran hyesem bi e kire no na so den no mo yeye den e no mo yeye na se nne na ato obi e na wo no de na ye yi na wo sere ne dia dwen one hu se wo so saa situation ahia wo betumi akọ bi mu ama na sen abrantie di o ya de bia no wa hye yie ewiase na ye wo mu no bibie ni hono ma da ho kwa se wo de obi yare esere na o de yawo eka bibia na ebetumi adi wo abra boso dwene hu se eyawo no ofam no obetumi adi saa yawo no adome wo abra bo se mpo wo no wan fam a wo chire mbafo ebetumi afam o next generation omo so betumi afa saa situation tie ye bibia ye nye careful na ano a edi nkyene edi mekon edome esanso hyira uye obi ade a na ya no wadwen hu mienu ya mo abranti no nya ne fa hodi ya fa mpaibo internet na afi so ye say na word of onsem anodem emma kakra bi ensua na betumi aye bia no ye try your best said bebo abranti no so wanya na yaresa na me di si ha say na me srese obe like video no wa share na afi so wa subscribe e de amame aha eda so aye emergency Ghana TV na akosi ade pa me na me je adwa kese na me di dwumedi e ba wona so somanti me ka bi ma na chese makram. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.